Okay, but for so the forecourt of the State House, Union Christian Church Sam Nay Nasia, and that's one. And then in Saka Penyipa, on Becky'S Foundation, and so I know any foundation, I know Union Christian Achu, a brand not Tiaseno, on also Etimeko, Echo Ebuamo, Ewa Quinasa, and so Penyipa, Odano, and so Bekona, Mamma Bonidi, nothing so Bibika crowd become Edafa Union Christian Achu, so I'm saying more carbon from Rockman Radio. So, that's why I'm medin the Seth Asiedu. And I'm here director Becky'S Foundation, Senya-Beraku, Ghana. At the end, I'll become a Union Christian Achu. Christian Achu, Senya Nimini Obia, Onyame de Nebeye, say Achedie, Edema Ghana Manina, na Oyobia, Oyenya Misroni, na Obren Hwasi, na Osansoya Doyebebre. Yen as foundation, I yeshe mofra. Wo adisuane wo nkankwa na wo yiedie ho no oni yenyankita ho die 2016 ti be 8 years ni na onam na dwumaye so na ko bi ewo abrochira ye frɛ arms around the child ena omaso ye mfem ye di dwuma de abesi bra atoyere nkyem ne siye esiye no na yenyi ni se yenua no Awurade beje ne kra ye bompa ye hwe se kanyame ede ne bebre ya nyane saa ene ye te se wafrim no eye ya yesu ye etwa agyajo nanso Awurade a onimade nyina no okoso ama ye kyeche ye re ekyeche mofra no re ene na busuan hye da se wo beba be pe no krabia be ye na ewufuso ye nso ye ntimi ntena se wabra ye papa ye ndofo ne ade nyina oboa ye no ye mba emfa ye dom meta na chi tie bae ye di dwuma nyina awie ene se ye di esra kwan a ye di nkomo ye at the end Obeka Christian Achu, you being the director at the Master Foundation, the important Obeka Union Christian Achu. Me as director ne de me ameka ne se ono no oye nua de mame na oye agya ene afenso obrempompa mamofra na ye hwe wo no Christian Achu obi a na obre ne ho ase na fenso bunipa na oya adoye obie ne nsem ade baako e wono ho pa ade bia misuane ne se oye papa ompese obia behu oye wi a osemen kan kire obia ompese obia bete na adwuma wabeya amayen efa no ensuo ntarehye mpaboa agrodie chese mene okasai oni adwumakuo na ensha bansi wo UK arms around the child na see school dan amayen ya wie akakakra bi be 30% na nke ya wie no wo ya befa no enti onipa otisa no osombo mayen na ne din de empepa mfiri yakoma mu ne yetrimu da ene ya na Christian Achu eye onipa pa Obo Foundation ene oni wo woji se the sin to be ever foundation no ana empo ebiem wo hwe nim se adofo beba na wabeso foundation no kwasem ne se ebra atoye nkyem ne bae owo bae no na ye ni da so asa ewo mu se na adofo eboa ye nanso na oye pillar of support ba de maye ni aye kan se ebra chro no mu Awurade yi Moses free ho no ode Joshua bae ye gitumpa se agidifo se Awurade na ato nsa free ye nua no na ye hwe odo ne ahokeka ne ahofa ma Ghana fo ni wiase afa na nyina de eta ye nua na chi a ye gya ne kwan na ne wa rehiem se Awurade be yi oboafo de naba ye to nsa frɛ won a wonne Christian Achu ye adwuma se footballers celebrities ahoro ne individuals ene asori fo bia wo pepa na Awurade ato ne nsɛm ne se ne aye nua ne ye na wanwie no wonsua na won beto aso na nam so man bemba bebre a won so wa ho kyerem ne ohia moa no Awurade nam won so ma yetimi age won anase ya reach out to them waye adwuma so ye salute no ba bi owo bia yenim se wo beboa ma yetimi ema ye nua no ni so ade hu ana esi na ni so awanwie yetimi wi a ba bi bi owo bia no nani beje na ne kuma nso beto ne yem se oba beboa ye ma ne nanti ye ba bi owo bia say ye na wase enti no ene no director ade ma ye
Becky'S Foundation arms around the world and I know what's in car or children say you know Christian achu or no na a brainy adunina oba foundation emwa ebe so ma sen amani ama be omo ye adema sebe enyanka enso na o maso ye enti ono so ana wotene nka no ye beto aso na afin so no dwumedi aka no yenso ye da so a ye de nyina enso no e de abro okoma 97.1 okoma TV okoma radio yenso no ye wom e the forecourt of the State House.